Ye adofumu miankana yes yesu. So ni obenwo ono onya wo obeyo. Na bua bi so beka wa ya na efiri wontumemu. Na ansa no da seni beso aduane. Efiri fi akoru makoma mo adoma no. Adofumu mianka na wa adwen kra wafa. Senya wudra na fidie da ho. Ye wiase yesu. So ni obenwo ono onya wo obeyo. Ama bejina has da uma. We nkromo so we bachina. We ba bibia kotuatu atentene bi so. Opening. Oh, so. Yay. Bueno. Hey. Mayenya na mi come be so mo de. Me be so mo se mi gina akura ji bibi. Bueno. Wena obetete. Na wanyam. Na na fra enso she de na watena so. Matena so. Na we ne de. Na wo nwa bi na wo nom bi. Wate. Pacho na wada madam libetu ya no. Do wetu ya no. Tinkom we. Kete no. We no. Yo. Nti sa odi so sa na de ai. O pebasemo. Me do say. Bam. Hey. What's no? Bam. Okay, there is some aqua. Bam. Open your day, you may share my peck a crab, man. I'll be up for goom. Why? Debbie, and then a cock. Oh, Martin, carry them. Any whatever, Mamma, that's why. No, yes, yes. So near Ben Wall, no, no, Chuma, man, I am. Chuma, what I am. What am I not? Chuma, Kola ready. Pejali si kola. Oh, there be that. Oh, Mammy. Yay, Bemena. Yay, Papa. I told you I'm a child. I just swear, Bru. Aquaba. Yeah. Pacho. Young Sassy. Yay. Pachakunyo. That's it. I asked some more. What's all for? What for? I say, Aquaba. Major so. Aquaba. Major so. Pacha Mouncy. Oh, so put there. Manumbi. Yeah, had dear. From a crown, I should I boss, I'm a highest, you know. Oh, sir, me pray la me timonentino. I condition boom. This me pray no see for ma. No me ye. Echo. Air condition. And from you be. I will pray him. Aha, yo.
Ade wi na ebo. Aya semo. E ho hwe so enye yi. Eh asemo e bende. Yo. Bia no to manu no. Ai. Eme na kwaba. Ah me je osu biem. We de mebusa kwan so. Bembem kra weni ho. Eh na me tutu mani. Otopia afa ajan. Oh sa. Oh e kra de en hadwen. Se enye ne hokra ntina me ba. Oh. Anya me ba ni ntina ba. Oh dabi. No kwasam ne say. Ntina me ba ye. Ayemme. Ah obeka na no me hia wo. Ma me no di nkomo. O kire me ofie ma me besra wo. No kre. Na me ba ye no na nkomo amede ba no. Na enye bembem asem kra. Na so me beto no no. Na me ye ho hwe enye yi. Oh. Na kwaye me se esese me ne di nkomo no. Oh. Me de sa me ka sa me pese me ba ne tu kwan. Se nna mo so ma me ma wo so ne me ba ne di nkomo a. Bibia ye kama. No kwasam. Na de tie ni se. No kwasam bu ma ne se sebi me ye fe me na nankroma. Yo de hye se de bia me ka kire wo. No kre. Me wo fa e na otufo se de maka kire wo dada no. Me yo de hye me po bad na kwa de hye fie. Ti na no me hia wo no. No kwasam ne se osusum to me so. Me bi kama kuma. Se oni oba o me hwehwe wo kire akwan no. Ah. Ayo nwanwa. Jan koma samba na wo kai. Ayo nwanwa. Me ba bembem wo bu ni nsa. Wo hu ni hu so asiesie ma kire ni bibia kama. Na fe de ba asem bi. No kwasem obu ni nsa. Na so no sebi o. Ye se enema o takrase. Ana otubom. Na nchiremu ni san. Bembem ya abofra. So hwe ba bia me fie aduya. Se me kofa bembem so o ye mere a. Me dire ko adehifie ho a enye yi. Me hu na me hu se wo o fata, o se fata adehifie ho. Ti me hia wo no, wo ho ye makono yi pa. O ye oba mani je wo ho yi pa. Nti na de me ye ma afie se me de be ka kire wo. Na wo so wani age. Nti mani je wo ho me fe wo. Ebi o koba sa de a. Na se me ba na mi ankasa kamni na ani ni yi. Oh, what didn't ya? Esa na ya kwa sabe. Ah. Me pacho asem we de de mame. Dabi o, ebia ebe wa dwen se ebe ye mujafra. Nyesa na abeso. Nanso bembem don sebi. Onye obi a wo makumem, odam akuma so. Enti meni bembem nya hwe. Efisa ye wu na mani da so se mepew. Enti bembem de eye just by the way. Obetwa mu keke. Eye wu ne me target no. Enti mani di wo ho. Me pese me wale wo. Na me du ko fie. Na wo de ko kire me papa. Me wo fa no. Na mo hu obi te se wo a, omani beji ye pa. Enti dunu hu ye. Esa wo kire ma ne me ba ne nya bibia. Oh, David. Asem do amana bo me pusa. Oh, me ne nya hwe. Ampanyifo se nya nkra ne mu tete nkra ne. Nti de waka. Medwene ho. Dunu hu ye pa. Medwene ho. Amene me ba no so be kasa. Me busa me ba ne nsem bi. Ada horoma. Me ne be kasa. Ti. Me de emane how. Why? If you say o so de hye. What I say? Medwene ho papa. Enti me dase. Me dase. Ciao. Me dase. Dunu hu bi mu. What I say? Ene emesre kwai. Epache. Yo. Champion. Ti dunu hu bi why? Dunu bi. Ei. Edi asem kra ni. Nkunu mai. Ade wode aduro na nam ana. Wede me be ya chew. Wasan frechire sam semi de emu oren. Me ne ba ne be kasa. Kani akaba de mpebu ofia. Nso sasema waka no se no kura mpa de a
Se na kamina me ye panyini o. Kam so me to kwan be fa me be ya senka ye yi o. Atwene ho. Na me bembem so be kasa. Obani me chiao. Me Joso. Oh, obani na me so me chiao. Kache, me se me Joso. Na cha pom ye de. Bibi aboko. Da na nanu mase. Na cha me ye fe me na nankroma. Me na na no me to se me ne twa na ye gina ho no. Ma hu ba. So wa hu me o. Da brade ase se wa hia me. Sesai. Efi se nyema nyankopon fa me so tete me enipa yi. Kana yesi esu. So ni obenwo, ono onya wo obeyo. Na bua bi so beka wa ya na efri wontumemu. Na ansa no da se ni besu aduane. Efifi akoro makoma mo adoma no. Adofo mo mienka. Na e wa adwen kra